Abusha for the bear that mechanic says, dear Chinas and TB, be a nature, and now so you are quite a biaba, and then Daniel Yaba. Mobakaya, your first way me at Betum just say, and yet my Yanumi or me enter for a moku or madame for Bacobino. And I'm so I'm a mobile passo de I do the same, and I say arbitrary in same one, a patch of young quite name question in summer of a passo at the Betu Johnny Ebi. Usu say, a buying any woman, dear, and our catch a bunch of woman. I know me didn't kind of say Ghana Mamrano, and Macquancy near. I say Ghana Mamrano, Macquancy near. Some color when come in common tiase. Comedica finish your mouse and a weaver. And so Ghana Mamrano and Macquan. Intime cramitis as a nanopano. I'm a bonfire saying, I mean, my boys, no, and concuhuno. I say, so what you 2 hours, to ano, what you second with Sukano. That's a boys in Huna, and uncommon finishing us and Fanasamonco. And this a man as an answer or Jania, medium empire, and say, Yamema, ye who have your not the Mrano Sieno, Ghana Mran in this, because she knew how obey a man a down way. The medium empire boano. Young o mano, Sao mano, Bonio Medino, see a woman or Muyi or manifest as a sucra open. So, Mamma McQuine can submit my you more. Senyan Copon Mrama Quine, Senyan Cop Ghana Mamrama Quine, say you cum o banner or yet the open. May say, made in Koraway, up to a most Quran, every Quran, and my ma, ye will live a mamma, a much dear, a mum will live in her. Yankopon me dancing. Mutichan woman with dinner board on each Coladia. Me who actually papa, my son more to school. I'm a moko school. I said more to you after school. No pona say, Bacco Basabasa, Monco than Jimaho, a Colamocuni Nebrapani, Monco Mono, said a bear, a ham or a habab wow. Upon all that, no say and pay, and pay school, and pecker, and pedicine. Nasa cocaine, new we, and I'm burning knife from 2 for us a monchidia. As I say, the Abani Janis Wame. This is a Namea don't say Wako na Okura ma. Dear Naman control. Because some Rama ran a free as a bra. Because Memetono, Ghana Mra Maquin say over Casasam, Ghana Mra, American, into American, Ghana Mra Maquin, into my job per se, some Joe Mochia, I have some Aqua jail. On my way. Meaning by your mamma. And Crano, Ufu said, Omunu in China, and he found out man. I'll bet much less a pretty for Kahan was our man of Madisabon and you be warm. Colandia and Americano. Bear 4 years in it. And I'm calling free in chain. Until meet me when you say fiscal face to face, no, you know not to be no term. On Casam Homesman Casam, no co. Into me Casa Hapa Potina Moa Nameboa, me nympha como potin. Yes, sir. Metina say more or Hessy, Metino more mamma chain, or ha, Metino more Hessy, be around Moko school, Sunyai, Moko school, Doma, or Moko school, one fee. Basa. That's school when the door too. And near minim. Okay. But I say, Crana, Yasha Musiciano, Omano, a dear deeper, need to be home or Ghana. Me mano. Okay, men in Chama, my yan say, Mose Kituano, any disagree mano. Kituan is Sadiano. Panini dear on the Uncle Pa and down for New Year and a Baban on a corner never. No, as soon as you know. Now so Kituano and a disagree mano. So for the meantime, we who say or no so why and how then so what he meaning Nigeria the from Kituano Harus Usman. Panino Harus Usman, and a Kituane Farouk Usman. Idia me womo me the two Farouk Usman and Farouk Usman. Una Usman. But I say, there's a Usman family and Tafomi, you know, a more Kituana or according to pay, and was a Kituana or woman in Tafon Kituano and a de Apasono. A war Baba Ankasa and Din Farouk Usman or no and a day Apasono a war Baba Ankasa and I'm so crazy I shouldn't know. Baba ya free me ni papa ewo amanone na onua ni papa ni nua and so ewo hase pani yamakwa. Yeah. Pacho udino. Pacho me the Kwachi Moses. Okay. But I say sign up we say
asɛm no edify. Oh, metie enura anadwo bɛyɛ sɛ 9:30. Ɛna mehu sɛ ɛyɛ me wɔ faase baako. Me wɔ faase baako a me ne no fie ha. Ɛne ɛfɛn sɛ yakwala baako nso ka ho. Na omienu saa me na makɔ kurom a meba. Omihu omo kwan omo sɛ asɛm we de yɛnyini asɛm we de nam sɛ da asɛ na munyini omo sɛ omo ate sɛ Farouk ne yɛfɛn sɛ ketwa yi wɔn awɔ baba sekan nam sɛ no ta sɛ na mo ka no waa wɔn antimi anyina na wɔn tu nam sɛ mi di wɔn akyi timi di wɔn akyi akɔto wɔn na asɛm na ayɛ sɛ ayɛ krankran wɔn so ɛna me ne wɔn nyinaa kɔ rush kɔ hospital wɔn nso wɔn ate sɛ wɔ hospital ampa yi kodu yi a na yɛ no korɛ nti ɛbaa no saa no na in fact meka sɛ hɔ na bɛrima na ma yɛ mmerɛ. Na deɛ ɛsɛ me ya no sɛ mefrɛ abusuafo nyinaa nam de to wɔn anim. Na esi a ɛwɔ yɛ abusua panyin paa ne papa yi. Ɛna de to n'anim na ɔno nso saa deɛ a bibibia na yɛso yɛ nkramofoɔ. Nti deɛ ayɛ no na sɛ yɛde nyinaa saa de to yɛ mpanyinfoɔ yɛ rimam ne ade mu nyinaa anim. Nti adeɛ a wɔyɛ adwene mu ara ne sɛ ɛdeɛ nyame na de ma nyame so na agye. Na mmom mmara no mmom deɛ me si deɛ mimi hu no nim sɛ nipa deɛ onya boro defense from 18 years going deɛ oyɛ ade bia na mmara timi ne oyɛ den edi me de atɛntene ɛne sɛ ebenya yɛ den yakwala no na wani tua ɛkya na ɛdwo yɛn nkramofo deɛ saa ade ne deɛ yɛmpɛ sɛ yɛ body bi bɛyɛ den bɛda baabi a den nti ma bobo a medi kɛse kra yɛ body no. Mepacho wankasa wahu nsɛm a ɔpapa de to dwa na yɛ bisa sɛ deɛ bɛ mpɔten paa na betumi aba wo ɛne wadamfo anaso betumi agyina so deɛ paa na betumi asi wɔ abrabɔ mu a betumi ama so ama obi eku na damfo. Mepacho for comment fa bra for comment for to comment section hɔ na like na pia share na ma afoforo so ehu ne ɛkɔ ma remfi sɛ medin ɛde amansan kyea me akwasi mansa.